every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing Aberɛ yɛde apɔmuden hyehyɛeɛ toto so hyehyɛ so te sɛ nsa ahohoro predicament, there is still ɛne amanehunu a ɛrekɔ so. Ahonidie biara ni hɔnom a tumi wɔ mu sene Onyankopɔn na tumi ahotɔsoɔ wɔ mu wɔ. Na yɛhia Onyankopɔn ahobanbɔ sene adeɛ biara. Mfa ho ne ɔsom a wɔwɔ mu wɔ. Mfa ho ne asɔre a wɔkorɔ. Yɛn ɛyɛ frɛ ma yɛn nyinaa. Nnipa a wɔwɔ wiase afa no nyinaa a wɔdwene wɔn abusua, anamfofoɔ na wɔn adɔfoɔ daakye ho. Na nnipa nyinaa yɛmmɔ biara akɔ aba. Wɔmmra ne yɛmmɔ mpaeɛ. Na sɛ mɔpa nhwehwɛmu bebree a wɔbɛtumi ahwɛ yɛn adaka no mu. Yɛda mo ase bebree na ani da soɔ ne sɛ yɛbɛsen ato mo nka. Nyankopɔn nhyira mo. Yɛtoɔ bɛyɛ hɔ.
September last it war Asia. Na anche no mo nyomo fa ho de free Indonesia nsem na sa wo me ne pe wo mo ne 1.3 million na aka Wiase a wɔyɛ hiafoɔ no ho bi na nnuane ne nsupa ɛyɛ ade a ɛdene wɔ ɔman no mu na ɛnkanka yade a ɛba yɛn abɛyɛ Adesua kɛse ama wɔnom wɔ Tase Tolo wɔ Delhi Timor Leste ɔman mu no nnipa ɛte ha no bɛyɛ nnipa ahanu a ɔbɛtu abɛtena ha na saa atemmufo mu ha no mu yɛ ɛyɛ Augustina wɔ mansia yɛabusua mu no mene sika bebree mede me mma bɛkɔ sukuu mene adwumayɔ ɛna sɛ menya bi nso a sika no deɛ ɛbɛso a ne yɛde bɛtɔ aduane ma abusua di yie ɛno ne ade a yɛde yɛn adwene nyinaa di akyi sɛ sɛ wɔbɛkɔ sukuu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛtumi aboa atemmumufoɔ no Members Church of God International de aduane dwumadie hyehyɛ sɛ na sɛ feeding program yɛ mema a wɔn mo nnoɔma nso firi MCGI free store na yɛsan so etu nsuo a wɔn no bɛtumi de adi dwuma ama wɔn na ɛnyɛ abusua baako pɛ na wɔn ani agyeɛ na mmom temmamufoɔ no nyinaa nso bɛnya dwumadie so mfasoɔ MCGI meda mo ase sɛ moaba bɛsi nsupa yi ama yɛn wɔ yɛn mpɔtam ha sɛda nka Onyankopɔn meda mo ase sɛ moama me akwanya yi sɛ menka mani sɔ ne maseda ɛkyerɛ MCGI so abɛto nsuo ama yɛn wɔ yɛkura ase ha meda mo ase sɛ moano aduane nso ama yɛn na yɛn yɛ negye sɛm aboro so na ampa sɛ nsuo no yɛbɛtumi de adi dwuma nkanka berɛ nyinam kane ni hɔ MCGI yɛda mo ase sɛ maba bɛboa yɛn yɛabusua ani agye deɛ MCGI anaasɛ Church of God asafo no ayɛ ama yɛn yɛbɛtumi aka nyinaa ne sɛ yɛda mo ase yɛahokyerɛ ne yɛda adwene afiri yɛn so na yɛn ɛyɛ nwanwa ɔbɛ sɛ aberɛ ne yɛn ne nna so no yɛn aba abɛduru yɛn nkyɛn yɛda mo ase yɛda Church of God asafo no ase aseda ka Onyankopɔn no ɛfiri sɛ na yɛbɛsene no yɛsan so ama yɛn akwanya sɛ yɛnyɛ nnipa papa ɛsrɛ sɛ Onyankopɔn ayɛ mu ye nso nnipa nyinaa so ankanka yɛn mpaebɔ ne sɛ yɛbɛtumi adi mmaransɛm no so na yɛn ne ɛnam a yɛwɔ no mu sɛ sɛ ɛsrɛ biribiara sɛdeɛ ne pɛte a wotie yɛn agyapadeɛ no bɛto wɔ so animuonyam ne yɛyie nka Onyankopɔn Muli po namin kayong inaanyayahan para sa ating isa sa return sa from obi waba Tete Atempɔn no asubɔ nkyerɛkyerɛ ase na yɛn bɛhyɛ ase August bɔsɛmɛ da ɛtɔ so mmienu afempini no aduonu baako dwoɔda Anɔpa du baako ɛne da so no sɛ mɔbɛka yɛn ho na moatumi atie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na nkye akɔma mu nyinaa
remains, forever he shall reign. Let us stand united and come before the Lord. His majesty we worship, His glory be adored. Rejoice and sing and praise the Lord. Lift up our voices and declare and glorify the Lord above. Stand up and praise Him, the Lord our God Almighty. Stand up and praise Him. Let's lift our voice on high. Let's shout and praise His name. His glory be proclaimed. His righteousness remains, forever He shall reign. Serve the Lord our Savior, now and forevermore. Go on to the nations and shout His holy word. Rejoice and sing and praise of love. Lift up our voices and declare and glorify the Lord above. Stand up and praise Him, the Lord our God Almighty. Stand up and praise Him. Let's lift our voice on high. Let's shout and praise His name. His glory be proclaimed. His righteousness remains, forever He shall reign. Stand up and praise Him, the Lord our God Almighty. Stand up and praise Him. Let's lift our voice on high. Let's shout and praise His name. His glory be proclaimed. His righteousness remains, forever He shall reign. Stand up for the Lord.
natin po muli ang kapayapaan ng Panginoon Diyos, mga kapatid. Arade Nyankopon mo asumdue nkae gina nuanom na yahoho Mag-aaral bio ng Diyos na ikaliligtas ng ating ansane yabesha siyasua Nyankopon asem no ay ama ya nakra nkwagyeɛ no humingi ng patnubay. Samahan nawa. bio yabesere wo Nyankopon na yasere no ho mmoa ene akwankyerɛ sɛdeɛ bɛyɛ wo Nyankopon bɛka yɛ ho ama yɛatumi asua ne nsɛm ama yɛ mompa yɛ nuanom Nasa mga langit. Sa pangalan po yɛn agya wɔ soro Panginoong Yesu Kristo, awɔ na Awurade Yesu Kristo din mo muling sama-sama kaming ilang mga nilikha mo. agya Upang wɔpɛnti ng taos sa puso ɛna nnɛ yɛnyinaa yɛahyɛ mu sɛ lumipas ang maghapong yɛbɛbɔ wo yɛn akoma mu aseda afɔdeɛ na wɔtwe mu aba abɛsene kasamaan ng sanlibutan. wɔ yɛn nnwuma mu na nyinaa akyiri wagye yɛn afiri wiase yɛtirimɔden nsɛm mu Na patuloy agya yɛda wo ase sa amin. sɛ wama yɛn nkwa Ng mga bagay ne ahoɔden ginagawa mo sa aming mga buhay na hindi na po namin kaya yɛda wo ase wɔ nneɛma daa daan at wɔyɛ no yɛn abrabɔ mu sa lahat ng mga ito, Ama. a yɛntumi mpo nkae no nyinaa nwie Ang aming agya alay sa yɛn nyinaa mu na sana, Panginoon, yɛda wo ase ɛfiri sɛ no pɛ ne adeɛ a yɛbɛtumi de yɛma wo ahyɛ wɔ ne pɛ nyinaa nan mu yɛn Awurade yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn aseda afɔdeɛ ɛnsɛ w'ani wɔ wo kronkronbea tulungan mo po na yɛn ho ma yɛntumi nsua wo tenenee nsɛm aming mga puso ang agya yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nsɛm kronkron ne wɔn nkyerɛkyerɛ bɛtena yɛn akoma mu na yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛntumi nte ang dahilan kung wɔn nsɛm yi ase na yɛhunu botaeɛ nti a sa buhay. ɔbɔɔ yɛn Sumagot ka po, Ama. na wama yɛ kwan sɛ yɛntena ase wɔ wiase yi. Kapwa agya yɛsrɛ wo sɛ yi mo po nawa yɛn yɔnko nipa magkasama-sama akoma mu nsɛmmisa no sa isang matuwid na paraan. na ma yɛ kwan ma yɛn nyinaa yɛntumi mmom Kung ansom wo wɔ kwan pa so tawaran sa lahat ng agya yɛbɔ mpa yɛsrɛ bɔne fakyɛ sa maghapon. ma Ang mga kasalanang nasumpungan bane ne mmarato bebree a yɛyɛ atia wo nyinaa mo sana kami. ɛne yɛn nsini ntɔ bebree a Na po kami wɔhono no yɛn mu sa mga nagkulang. yɛsrɛ wo fakyɛ yɛn sɛdeɛ de akyɛ wɔn a Basta po ang bawat wafom yɛn no makikinig yɛsrɛ wo sɛ banal na salita. ka wɔkora biara a At sana po, Ama, wɔtie wɔn nsɛm kronkron bigyan ng mabuting pagkakataon agya upang yɛsrɛ wo sɛ patuloy toa so sa pagsusunod na ma yɛn sa akwanya iyong pa katotohanan. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akɔ anim Sana, Ama, ng mga yɛsua wɔ nokore na yɛsrɛ wo sɛ may lahat wɔn a wɔyɛ adeɛ nso ng mga suliranin. yɛsrɛ wo sɛ sa wɔn nyinaa yadeɛ Ang iyong Santong Espiritu yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a umaasa yɛn haw bɛnya nsaano yɛsrɛ wo ma honhom kronkron mɛtena yɛn mfimfini sa aming mga puso. agya Sasamahan yɛn gyidie ne sɛ aming mga bɛma wɔasomdwie di akoma mu hene salamat po na waka yɛn ho wɔ yɛde sua yi mu ng aming agya yɛda wo ase bebree na si Kristo wɔ Jesus. yɛagya nkwa Kristo Yesu din mu amen.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Welcome po sa ating isinasagawang. Brother Eli Soriano, Twerɛ Kronkron bɛyiano, imamo nyina kwa ba wiase nyina Tete Atempɔn wiase nyina Twerɛ Kronkron Adesua ne mu Nsɛmmisa ase. Na Members Church of God International and the DWUMADIE bramo. Another yɛda Awurade ase sɛ yɛnsatumi aka akwanya pɛyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛne yɛnuanom a ɛwɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiase ɔbɛtumi adi nsawɔsoɔ na yɛbisa yɛne nsɛmmisa fa gyidie ho na yɛkasa fa tenenee nsɛm a bɛboa yɛ nipadua na mohwɛ dwumadie yi wɔ satellite so na sɛsie no yɛpa bebree ɛwɔ na ɛhwɛ dwumadie no wɔ FILIPINO ma ne wiase afa na nyinaa na yɛnom nam nkɔmmɔdi afidie ahodoɔ so a yɛde ma yɛn nyɔnko nipa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nsɛmmere no yɛmama Brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkye yɛ kɔmmɔ na anuanom yɛnkye yɛ ɛkɔma mo nyinaa yɛda mo nyinaa ase na aseda ɛnka wɔ Nyankopɔn sɛ mo nso maba bɛka yɛ ho ama yɛsua Nyankopɔn asɛm ahono nokwasɛm ɛwɔ mu no sɛ ɛyɛ na ɛdene sɛ ɔbɛtɔ nsa frɛ nnipa so ɔmmra mmɛtie Nyankopɔn asɛm nnipa binom wɔ hɔ nom a wɔn mpɛ Nyankopɔn asɛm mpo ne yɛtie atɔda yɛ na ɛyɛ me di yaw kakra sɛ bɛhunu sɛ yɛsi akan a akan sie mu no papabɔ no akɔ akan sie no ase ɛkɔsi akan anaa ɛkɔhwɛ akan sie no bi bɛhu sɛ ɔmotumi kɔgyina paake so awia paa wɔ ne yɛtim na yɛhye gyama ne yɛyɛ dede saa kɔpem sɛ akan sie no bɛba na wieɛ ara nso na sɛ ba nsa bɔɔlo bɔ mu o nan bɔɔlo bɔ mu nipa bebree no akɔ kɔhwɛ nipa mpempem ɛna kɔkɔhwɛ na nipa bebree no ana wɔn ɛhwɛ ɛyɛ dwumadie no wiase afa na nyinaa na yɛ maame ɛyɛ meka sɛ metwe ne nkunu arusɛ ne nkunu a metwe ne mumu no metwe ne Nyankopɔn mu ne nkunu ade nti na sɛ ɛba Nyankopɔn asɛm a asɛ wopɔ kɔhwɛ tennis anaasɛ soccer kora botua agye sɛ wotua sika botene ansa na woatumi akɔ akɔhwɛ akansie yi bi nti yɛda wo Nyankopɔn ase sɛ tebea te sɛ yɛtumi mpoto nsa frɛ binom a ɛyɛ sɛ mɔba bɛtie Nyankopɔn asɛm ɛwɛ sɛ yɛwɔ binom wɔ hɔ nom a ɛyɛ nneɛma a ɛnyɛ Nyankopɔn deɛ no ɔmɔba ho mmɔden nya ho mmerɛ obiara nsi wɔ mo kwan po biribiara ntumi nsi wɔ mo kwan wɔn sɛ ɛba Nyankopɔn asɛm tie mu a wobɛhunu sɛ nneɛma mpo esisi nkurɔfoɔ kwan na sɛ tɔda kora na sɛ nipa no wɔ pɛ no ɔwɔ akomaso adeɛ bi sɛ ɔbɛtie Nyankopɔn asɛm koraa no a na akwansideɛ abɛba na akwan mu ma wɔntumi ntie baba yɛnkenkan John 8:47 ɛsɛ na deɛ ofiri Nyankopɔn mu no tie Nyankopɔn asɛm deɛ nti muntie deɛ nti a muntie wɔn sɛ wɔmfiri Nyankopɔn mu binom mpɛ Nyankopɔn asɛm tie Twerɛ Kronkron no sɛ deɛ ofiri Nyankopɔn mu no otie Nyankopɔn asɛm anka sɛ deɛ ofiri Nyankopɔn mu no wate Nyankopɔn asɛm pɛn dabi wɔ sɛ wotie kyerɛ sɛ da bi a wobɛtie deɛ ofiri Nyankopɔn mu no wɔnyae Nyankopɔn asɛm tie na sɛ mpo ɛyɛ n'akoma so adeɛ kwade bia n'akoma so adeɛ sɛ ɔbɛtie Nyankopɔn asɛm
Na sɛ wotie Nyankopɔn asɛm prɛ baako pɛ da koro mpo a kyerɛ sɛ aberɛ biara wɔwɔ akwanya sɛ wobɛtie Nyankopɔn asɛm no ɛyɛ sɛ yɛbɛtie yɛi ɛyɛ nkɔmhyɛ a awɔ Twerɛ Kronkron no mu ebinom bɛba ɔmote ase wɔ awieɛ mmere mu yɛn wɔ dadiyisɛm nwoma no mu Twerɛ Kronkron no sɛ nhyira no deɛ wɔkenkan ne wɔn a wotie adiyie nsɛm no na wɔde deɛ wɔatwerɛ wɔ mu no sie na ɛberɛ no abɛn ɛberɛ a awieɛ no abɛn no nkɔmhyɛ no mu baako a wɔtwerɛ Kronkron mu no sɛ nhyira na onipa a wɔkenkan na wotie adiyie nsɛm no na wɔde deɛ wɔatwerɛ wɔ mu no sie na ɛfiri sɛ ɛberɛ no abɛn aroti yɛne gye aberɛ biara a yɛtumi tɔn safrɛ binom ma wɔba bɛtie Nyankopɔn asɛm no ɛfiri sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛnna ɛnyɛ adeɛ a ɛmmerɛ so sɛ wobɛfrɛ obi sɛ wɔmmra mbɛtie Nyankopɔn asɛm ebinom mpo wɔ hɔ nom koraa ɔmpɛ w'anim koraa hwɛ anaa mpo sɛ anka mpɛ sɛ ɔba abɛgye wo mfrɛ so ebinom tie nnipa ɛnɛ sene Nyankopɔn deɛ ɛno nti a mobɛhunu a mohwɛ nsɔre ahodoɔ aba no a asɔfoɔ no na wɔn mpɛ sɛ wɔbɛtie Nyankopɔn asɛm ɛkae asɔfoɔ a ɛwɔ bibiman mu a wɔn agyegye din ɔsɛ ɔno nso yɛ Nyankopɔn diifoɔ wɔn ade a wɔyɛ na sɛ nnipa no asɔrema no ɛbɛwura wɔn asɔre dan mu a obi atoto wɔn ano atwerɛ wɔn din bisa wɔn sɛ wofiri he ɔwɔ yere ɔwɔ mma ɔwɔ haw bi ana a ɛbɛtumi aboa wo wakasa no mewɔ amanneɛ mu na mewɔ ɛyɛ akomayadeɛ nti saa na ɔde wodi nkɔmmɔ na wɔsɔfoɔ no ɔmafrɛ sɔfoɔ no mafo nhyɛ no bɔtɔm no wɔtie o ɛnti sɛ yɛtotowa no wie na wotwerɛ wo din wie na wɔka wo haw no kyerɛ deɛ ɔgyina pono no no abisa wo nsɛm yi wie a wobɛhu sɛ yɛsɛ kɔ na kɔtena ase na ɔsɔfoɔ no aba ɔsɛ Awurade aka akyerɛ me sɛ obi wɔ dɛm ha no ma ɔwɔ akomayadeɛ hɔ a ne frɛ no sei ɛna nipa no ma sɛ ɔsiriɛ no ɔhunuyɛ diifoɔ Nyankopɔn asɛm ɔboa nipa no obi wura asɔre dɛm ɔdi kan bisa wo sɛ ɔhɔto din de sɛn ne adeade na ɔmo fo no hyɛ wɔn so ɔmate ɔmo nkan Twerɛ Kronkron mpo nkyerɛ nipa ɛnkan nkwagyeɛ asɛm no nkyerɛ nipa nti ɛnɛ nipa dodoɔ no antie asɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu no wɔn agya no ne tie na asɔfoɔ no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a wɔn ankasa mu abɔ wɔn tirim de ba no ɛna wɔn kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ ɛna bɛyɛ nipa bɛgye adie Romanfoɔ nwoma ɛti 16 ayɛkyɛmu 17 Romans 16:17 nanso anuanom metumofo sɛ wɔnkare wɔn a wɔde mpaapaa mu ba na wɔto so ntidua de sɛn kyerɛkyerɛ mo sua no amontwe mo ho mfiri wɔn ho na wɔn a wɔte saa no nsom yɛ ne Awurade Yesu Kristo na wɔsom wɔn ara yɛfunu na wɔde tɛkyerɛmadɛ ne adɔkɔdɔkɔsɛm daadaa wɔn a wɔnim bɔne no akoma hindi naman naglilingkod ang wika ang mga gayon sa Kristong Panginoon kundi ang pinaglilingkuran nila ang kanilang nsom Kristo ayɛ ne Awurade Yesu Kristo na wɔn mosom no na wɔn mosom wɔn ankasa yɛfunu wɔde tɛkyerɛmadɛ ne adɔkɔdɔkɔsɛm daadaa wɔn a wɔnim bɔne no akoma ama nkurɔfoɔ gye wɔn mo nsɛm wɔ mu di da sɛ wɔn mo nyɛ Twerɛ Kronkron mo nsɛm nni wokɔka sɛ mesɔfoɔ se adwuma pa ne firi wɔn mo ka nsɛm dɛ ne adɔkɔdɔkɔsɛm yɛi ne botaeɛ nti a motumi daadaa wɔn yɔnko nnipa no da sɛ Awurade Yesu Kristo sɛ saa nnipa yi wɔn mo nsom Awurade Yesu Kristo na mmom wɔsom wɔn ara yɛfunu adentira yɛnkenkan Philippians 3:19 na ang kanilang Diyos
Wana wana wie ye ne wɔsɛe wɔn nyame ne yafunu na wɔn ani mu nyam wɔn ani wuo mu na asase so nneɛma ho na wɔdwene anuanom ahunu wɔn ma wie ye sɛde Nyankopɔn asɛm no ɛsie ne wɔsɛe na wɔn nyame ne yafunu wɔn na wɔn ani mu nyam wɔn ani wuo mu na asase so nneɛma ho na wɔdwene. Hindi naman yung aral ni Kristo ang laging Wɔmɔdwendwene nneɛma ɛyɛ asase so nko ara nneɛma ho. Nti na de bi yɛ ka kyerɛ wo sɛ wobɛdi yie na Nyankopɔn ma wonni hiata na Nyankopɔn ma wonni seda. De bi asase so nneɛma ho na wɔdwene. Ɔmo nka nkwagyeɛ asɛm a ɛwɔ sɛ nnipa no teɛ na wɔsakyerɛ na nkɛsi ne yie na no yɛ nka nkyerɛw ne yɛka dɛfɛdɛfɛ sɛm kyerɛw. Arɔte Awurade Yesu Kristo kan wɔ Mark 7:7. Na wɔsɔre me kwa. Na wɔtrɛtrɛ nsɛm wɔ nnipa hyehyɛ. Ɔbɛgya Nyankopɔn ahyɛdeɛ kuta nnipa tete sɛm mu. Wɔn mo som nyinaa yɛ hunu. Ɛresɛ nkyerɛkyerɛ a wɔkyerɛkyerɛ no yɛ nnipa mmara nsɛm. Nnipa nkyerɛkyerɛ. Ɛnyɛ deɛ ɛfiri Nyankopɔn. Na sɛ ɛbɛdwene deɛ Twerɛ Kronkron no ɛka ho a ade a wohia paa yɛ Nyankopɔn asɛm. Ɛrete na Twerɛ Kronkron ne se nhyira ne deɛ wɔkenkan ne wɔn a wotie Nyankopɔn asɛm. Na wɔde emu nsɛm a yɛtwerɛ wɔ mu no yɛ adwuma. Nti na dwumadie de biara ne yɛka sɛ momma yɛnkenkan. Momma yɛnkenkan bi sɛ Nyankopɔn nsɛm no Twerɛ Kronkron na gu. Yɛwɔ asɔfoɔ bi wɔ yɛ mmerɛ yi mu a ɛnyɛ Nyankopɔn nsɛm na wɔn mo kyerɛkyerɛ. Wɔn ankasa nkyerɛkyerɛ. Awurade Yesu Kristo sɛ wɔn som me kwa. Wɔn mo kyerɛkyerɛ nnipa mmara nsɛm. Pagka ang turo galing lang sa tao, hindi po galing sa Biblia, hindi galing sa Diyos. Inimbento lang ng kyerɛkyerɛ ne firi nnipa na ɛmfiri Twerɛ Kronkron mu a asɔfoɔ na abɔ wɔn mo ti mu de yɛba kɛkɛ. Na ɛna wɔn wɔ dwumadie bebree na wɔn mo som nyinaa bɛyɛ kwa. Ɔwɔ sɛ Nyankopɔn asɛm no ɛna ma yɛ ne Nyankopɔn edi nsawosoɔ. Nyankopɔn asɛm na bɛma yɛ ne Nyankopɔn nyankotawudie. Ɛnyɛ ɔsɔfoɔ no na sɛ deɛ wɔn nsa ka no nyɛ Nyankopɔn asɛm a bɛrɛ na ɔne Nyankopɔn adi nsawosoɔ. Kristo sɛ deɛ wɔfiri Nyankopɔn mu no tie Nyankopɔn asɛm. Yɛntie mo ntie. Ɔwɔ sɛ momfiri Nyankopɔn mu. Aka no kora no wɔ n'aberɛ so. Ɔwɔ sɛ deɛ wɔfiri Nyankopɔn mu no tie Nyankopɔn asɛm. Na anuanom ɛno ne adekodie nti a yɛto nsa afrɛ mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛtie Nyankopɔn asɛm. Yɛba abɛkyerɛkyerɛ mo Nyankopɔn asɛm. Asɛmmisa biara mobɛbisa yɛ no ɛde Nyankopɔn asɛm na ɛbɛyi ano. Wɔ Nyankopɔn mu wa ne na hɔ mmɔborɔ. Ɔma yɛnhyɛ aseɛ Brother Daniel. Asɛbɛka kɛ Nyankopɔn. Opo, Kapatid Daniel, Kapatid Eli, ang magtatanong po rito sa Dubai. Kumayan ko Dubai. Leonardo Kalangian. Ito po Ito po yung katanungan ko po. Ay, Since may Onuabarima Eli. sa iba't ibang religion po, kailan po ba nag-umpisa yung Na isa no sɛ ɛwɔ mu kuya ahodoɔ saka bakit po sila nagkahiwalay? Yung ɛwɔ wiase no. panunungkulan ng mga leader ng para sa Diyos at saka para sa mga tao. Yun lang po. Salamat. Adɛn nti ɛna nsusuneɛ dɛ nnipa ne Nyankopɔn ɛyɛ ntɛm anaasɛ nnipa nhyia mu ne Nyankopɔn nhyia mu te sɛ aban ɛne nyamesoma dɛ na wɔn nyɛ baako. Onuabarima ɛka sɛ aban a
there were my being one more, a so any money a cabin mamin cabi. Israel are buying a saying at here. Israel, mine. Kanena wone Nyankopon eman no ena wo kutahudie arose woba emremu aban mu a wona ehwemra no yo mrahwefo wo ho si Moises ang unang leader ng bayan sana tie wo ya manwosem sisie na so tete no hwɛ Israelfo mu a Onyankopon ne man Israelfo de frene se Nyankopon ne mamfo no dati yung mga Israelita Wamo they grew in number sa Egypt. de kan fo de kan ye Mose abra ofa won free Misrim asase so eno akiri Alam mo ang istorya no. Israelfo adoso Tapos dumami sila ng dumami. Tapos abra wo free Misrim ko Canaan asase so no marami na sila, tinubos sila ng amo nyinyini inaabuso sila. agimfie bebre aso mo kwa kodru Canaan asase no so Si Moises para alisin sila arose oba kaya sila sa enipa kakra bi pende kodi pangako. aye Egypt na Sa Kanaan, nag-umpisa ang gobyerno isane atete a Diyos sa aye yade wo mo fam nti ni Josue. ana Nyankopon ma wo mo free ho no sana wo mo hye nipa aban ase Sa kanila sa Ehipto at pumatnubay Mose sila sa ilang. akoyi wo mo free Misrim de won ba Parang asra so ho pirming lugar sila, nasa isang bansa na sila. Yun nga yung Kanaan, yun na nga yung naging Israel eh. Doon sa abra Mose wi no Joshua abatwa wo mo aban no so Mose Joshua na bedi wona nimu ka hyehyɛ mrama wo no Josue, yung pangalawa na ene namatay si asesa siya ang Mose na di kan a obeye Israel di kanfo ono ekyere na Joshua ebaye ebeye panahon na yun, odi kanfo ema mo de tena ba bia mo tia ba pem ne no ng civil at saka ng theocratic. Kaya ang gobyerno tabre no na anibuye ay wo ho no mo ne se na mesom ne oman no aban ya aban baako na so Joshua bro no akyire no ena hemfo ne bae Israelfo abre so no na wo mo aban ne oman no nyamesom nyina gina ya ade baako pe abeso oman no di kanfo sanka yo man pigina ti se Mose no ono kura na sa hyehyɛ mrama wo no na oman na mra wodi suo no Nyankopɔn de di Mose ne Joshua no mu firi hɔ no no ɛna hemfo ne bae Solomon no ne David no ne Israel hemfo ɛna ɔmo nso bɛhyehyɛ mra na kasa me kan transem ne nyina mamu a wɔware na so yerim nyina wɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ edikanfo wɔ Israel no wɔyɛ ɔman ne dikanfo free Moses so Joshua ahemfo ne so saa de kɔpem bra yɛsan so fa Israelfo kɔ nkwasum mu na ɔman foforo na tumi foforo bɛfa wɔ mo kɔ nkwasum mu no Israel wohwɛ ɔman bakɔsɛm na ɛwa de di kan no Babylon hene de wɔ mo kɔ nkwasum mu nti na wɔ mo wɔ Babylon tabre no na aye ahinia na wo horom ne Babylon ahinie ana Babel ahinie nti na di Israel man nyina so hene na Israel man nyina aye esi ana se ehwe na se enye wiase ahinie nyina din na wo horom twere ho asem wo Twerɛ Kronkron je ahinie a won Israel fu din sa wo so yanken kan Matthew 1:16 na Jacob wo Joseph na wo ye Maria owu Yesu our friend Kristo no na enti I want to also free Abraham so the besi David so nyina ye dunan free David so besi say wo fa won inumum ko Babel no ye I want to also dunan na free say wo fa won inumum ko Babel no besi Kristo so no enso ye I want to also dunan Matthew 1:16-17 enti free Abraham no mo so ba pimo hene David so te mo ba hye ne so a Matthew say free David so free Abraham so ba pimo David so no kwa ya want to was wo do nine and free David so besi say wo fa won inumum ko Babel no ye I want to was wo do nine
empire na nakasakop sa Israel. Na free say wafa won mum ko Babel no besi Kristo suwo no so ya won to so dunan. Enti wo hwɛ Twerɛ Kronkron mu a ya wo ahenni bebre no a wo mo edi Israel so hene Babylon ahenni Mesopotamia ahenni ana die twato no ahenni twato be edi Israel fu konko so mu bio no Roman ahenni no say na bakosam na tie me ka chama wa Mga empire na umiral sa mundo kasi walang banggit sa Biblia tungkol sa dynasty ng China. Na me ka de wo Twerɛ Kronkron mu a kyerɛ mu se Chinese dynasty. enye ahenni nyina wo wiase din ne boye sa aberɛ na China ahenni ni wo ho nanso ya modini ya nka ho asɛm wɔ Twerɛ Kronkron bi sɛ ene Israel fu no mo twe wo mo enka enoma esisi ye wo Israel ho ahenni a ye ka ho asɛm wɔ Twerɛ Kronkron mu ye de ade Israel fu ko nkoaso mu no napakalawak na istorya. Ang tanong mo kasi ye abakosam a worry arza wasem misande se unia daben na aye ahenni ene nyamesom ntem teteye nasa ilalim ka ni Paraon, yung gobyerno ni Paraon magkasama na yun ni Paraon. Pharaoh ahenni ene nesum eye baako ano nti na Onyankopɔn eyi aye Israel fu free Egypt everse na wo mo som atoro nyame omo som Onyankopɔn ya no kra Onyankopɔn kasi ang sinasamba sa Egypto iba-ibang mga Diyos. enti kulang 20 Diyos ang sinasamba. ya ka se Pharaoh hindi sila pinayagan. ama Israel fu no enko everse napunta sila sa Kanaan. now Nang na sila, wo mo ni ho kwan se pagkadalang biyag sa Babylonia, nasakop sila ng Babylonia. Nyankopɔn pɛ sɛ wo mo betena hɔ nom aye asom akyerɛ ne sɛ na Nyankopɔn yi Israel fu no firi wode wo no kɔ Canaan asase so panahon ni Kristo. Na doon sa panahon ni Kristo, wo no kɔ aye Babylon kapem sɛ Awurade Yesu Kristo aye aberɛ so bahe church and state doon sa kasaysayan ng Israel. Ang kanilang mga ati nila sa relihiyon, yung dakilang saserdote. asomadi kanfo na wo hɔ no mu no Nasa ilalim sila ng kapangyarihan ni Cesar na wo mo ahemfo mo adi kanfo eye kaya nung tanungin asɔfo no sɛ Roman Amerado kailangan ba the Roman Amerado no ɔbaa na wo kɔbɔ ang sagot aye Jesus ɔman no wo mo som enti abra Yesu Kristo ɔbaa no na Roman Israel fo hye Roman ahini no ase erota yebisa Yesu Kristo se wonyi to ana yenkenkan Matthew 22:17 na wobisa no se ɛwɔ ho kwa se woyi to akɔma Caesarea na Yesu no won amumuye no ɔka se monya atwomfo adan na moreso me yahwe momfa to sika no bi mmekyerɛ me na wode denare berɛ no na obisa won se hwan mfoni ne atwerɛ eni wase Caesar dia ana wase won se ene momfa Caesar dia emma Caesar na Nyankopɔn dia emma Onyankopɔn dalawa kasi ang nakakasakop niyan sa na se yehwe sa nsɛm no a gobyerno sibil at saka gobyerno ta ban mienu na wo mudi aye Israel so aye Israel aban anase Roman aban ena Nyankopɔn aban ye wo theocratic government aban no theocratic government na ye Nyankopɔn aban ena ye wo Roman fo aban ti sa aban mienu na edi Israel fo so awresebra Roman na hininde won mo kɔ ombefa won mu numu no abra omo wo oman no dikanfo ana oman no so diifo te se Caesar no berɛ Kronron mu so na mo san so hye aban foforo ase ye Nyankopɔn de ye awrese Roman na hini na Caesar na se Caesar te o mo fa Caesar de ma Caesar amon fa Nyankopɔn de ye ma Nyankopɔn se na aban mienu ana edi wo mo so na asɔfo mienu ana anasa asɔfo ne basahin natin ang 7 Amerado na edi Israel fo so
nti no mo yi ntutusuo duduma Israel asɔfoɔ no ne yɛsɛn yi toɔ ama aban no pama yɛn kenkan Hebrews 7:5 na wɔn a wɔfiri Lewi ma mu nya asɔfodwuma no nso wɔ ahyɛdeɛ bi sɛ wɔanye ntutusuo dudu sɛdeɛ mmara no teɛ wɔ ɔman no mu ɛne sɛ wɔn nuanom a wɔn nso wɔfiri Abraham asene mu no nkyɛn ɛte Israelfoɔ no wɔnom ɛyi ntutusuo dudu ma asɔfoɔ no Lewi asɔfoɔ no na Roman ɛyɛ ahenni no asena na wɔn mo hyɛ nta yɛ ma wɔn mo kwan so munyi ɛyɛ wɔnyi toɔ ɛma aban no ɛna afei Roman asɔfoɔ no yɛna Kristofoɔ nso ɛyɛ ɛno ne ade a ɛkɔ so asɔre a wɔn wɔ mu no wɔn yi ɛyɛ ntoboa ɛde ama asafo no de aboa asɔre no adwuma ɛna afei so aban no nso ɛbɛgye wɔman no hɔ to wɔman a motim wɔn no aban nso ɛbɛgye hɔ to saa na tie firi tete nyinaa ayɛ aban no wɔbɛtua to ama aban no ɛna ɔsom a wɔwɔ mu nso wɔn yi to wɔn nso ma ɛyɛ anantoboa ɛde ma asafo no ɛma asɔre no mpuntuo na so wɔkɔ China man mu a ɛnte saa China man no mo de nsɔre asisi hɔ ɛnte sɛ nea mu hunu no wɔ Israel no China aban no ɔno koraa na ɔsɛn ɔmo nyame a ɔmo de yɛsetie ma no ɛnti wohwɛ abakɔsɛm no mu a abakɔsɛm a wɔtwerɛ kronkron yɛ amɔ China dini ɛwɔ mo sɛ China ahenni ne ba a ɛnyɛ nnɛ China ahenni ne ba a yɛakyɛre saa na Israelfoɔ wɔ nyina na China ahenni no wɔ hɔ so yɛamɔ wɔ ɔmo dini ɛfiri sɛ saa aberɛ no na wɔn ne Israelfoɔ ne biribi ayɔ ɛsɛ ɛfiri fiti aseɛ no sɛdeɛ ɛyɛ wɔma no de kanfo wɔ tie biara no ɔno koraa no bɛbu atɛn At nangyari kinabukasan na lumuklok si Moises upang hatulan ang bayan. At ang bayan ay tumayo. Pamayan kenkan Exodus 18:13. Na adeɛ kyeeɛ no Mose tena ase sɛ ɔresiesie ɔmanfoɔ no ntam asɛm. Na ɔman no gyina Mose ho firi anɔpa kɔsi anwummerɛ. Nti na ɛyɛ Mose ɛna na wodi ɔman no asɛm. Na wɔn aban ne aban baako pɛ Mose te sɛ wɔn hia amanneɛ bi a na sɛ ebinom kɔ ntɔkwa a ana ebinom nya asɛm a wɔn kɔ Mose nkyɛn na wɔn adi asɛm no nti Mose asɛm bɛɛma etu ne fo wɔn ayɛ nkenkan Exodus 18:14 na Mose nso hunu deɛ ɔreyɛ wɔ man no ana Mose ase hunu deɛ ɔreyɛ wɔ man no ɔsrɛ no sɛ adan na wɔn nkwa wɔrɛ berɛ na ɔman no gyina wɔ so fita nɔpa kɔpem anwummerɛ na Mose ka kyerɛ n'ase barima sɛ ɛwɛ sɛ ɔman no ba me nkyɛn ɛbɛsrɛ wɔ Onyankopɔn ho asɛm sɛ ɔwɔ asɛm bi a wɔba me nkyɛn na mesiesie onipa ne ne nyɔnko ntam na metwerɛ wɔ Onyankopɔn ahyɛdeɛ ne ne mmara na Mose ase no ka kyerɛ no sɛ deɛ woyɛ yi nyɛ berɛ na wɔne ɔman no a wɔka wo ho yi bɛbrɛ ɛfiri sɛ adwuma yi yɛ den dodoma wo na wɔn nko ara wontumi nyɛ afei tie me nne meto wo fo na Onyankopɔn ani w'akyi awɔde gyina Onyankopɔn anim ma wɔman no nafa wɔn asɛm na apam no ɛfiri Onyankopɔn brɛ wɔ na kyerɛkyerɛ wɔn ahyɛdeɛ ne mmara ahodoɔ no mu na ma wɔhunu kwan a wɔmfa soɔ ne deɛ wɔnyɛ na wɔn nso yiyi ɔman no nyinaa mu mmarima a wɔfata osuro Onyankopɔn no wɔyɛ anokɔfoɔ na wɔnyɛ sikanibere na fa wɔn sisi wɔn so apem so mpinini ɔha so mpinini aduonum so mpinini ne dudu so mpinini
At pahatulan mo sa kanila ang bayan sa buong panahon. Na wɔnsiesie wɔn man no mu nsɛm buro nyinaa mu, na asɛm kɛseɛ biara deɛ wɔmfa mmerɛ wo, na nsɛm nketewa nyinaa deɛ wɔn ara wɔnni, na ama no ayɛ wo so hare, na wɔne wo asom mu. Yɛn ne afutu a Mose asɛw bɛɛ ma de maa no, ɛre sɛ ne ho yɛ ne mmɔbɔ. Ɛnte sɛ asɛw bɛɛ ma binom, ɔmo babaa ne kunu, ɔwɔ tɛɛtɛɛ no sɛ, na so Mose asɛw bɛɛ ma deɛ ɔnte saa, ɔkaa sɛ, pa nipa sisi ɔman no so, sɛ ɔpem a nipa ɔpem so penini, ɔha so mpenini, sɛ asɛm de boro wɔn so a, na wɔn de aberɛ wo. Sɛ bia ati nipa mpempem so mpenini no, ɔno bɛdi ɔman no asɛm, na nipa ɔha so mpenini no, so ɔno ntumi nni asɛm no a, ɔde akɔ akɔma de odi nipa mpempem so mpenini no, de odi nipa mpempem so mpenini ntumi nni asɛm no a, na wɔde akɔ akɔma Mose, sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔman no ana Israelfoɔ bɛtumi adi Nyankopɔn no mmara nsɛm so. Bɛgyere sɛ na afei de wanya anoyie bi anaasɛ adwene bi afa ho, anoyie no ware. Nanso akristofoɔ aberɛ so no, akristofoɔ mmere mu a yɛwɔ no, ɛyɛ asafo no ne ɔman no mpaapaamu no ama yɛhunu. Ɔman baako pɛ ɛna sɛ ɛyɛ aban yi o, sɛ ɛyɛ nyamesom o, ɔmo kuta aban baako pɛ ɛwɔ wiase gyina gye Israelfoɔ nko a. Ɔmo aban no ɛyɛ aban a ɛne nyamesom yɛ baako, ntumi nyɛ yɛn ɛwɔ Israel. Wokɔ Vatican man no, Vatican asɛ Roman asɔfoɔ no mo ahyia yɛ hɔ nom, na mo mpo bu ne sɛ ɛyɛ wɔ man. Vatican ɛyɛ kuro ɛna ɛwɔ n'ahennie, ɛna ɛsan wɔ no wana ban, na aban na ɛyɛ Catholic asɔfoɔ no. Anɔpa ne aban a ɔman a ɔmo yɛ aban na ɔmo aban no nyamesom yɛ baako pɛ no ɛyɛ Roman Vatican. Yɛfɛ nipa foforɔ ɔsɛ yɛnkɔ Agusan de Sor, na mene bɛrima bi te yɛgyina yɛkɔ SD asɔre, na mepɛ sɛ meba Church of God International asafo no mu bi. Ada bi ya metoa so metie Nyankopɔn asɛm, na masɛ misa ne sɛ na tie yɛmmienu nyinaa no yɛbɛtumi atena bom atena dan baako mu anaa. Na sɛ mpo mebɛka asɔre ho bi, mebɛka Church of God asafo no ho a, yɛnyina yɛbɛtumi atena ɛyɛ fie baako mu sɛ ɔbaa ne ɔkunu ne wɔyere anaa. Onuabarima, Nyankopɔn yamesom no anaasɛ ansa na bɛbɔ wɔ asu no, nyɛ sɛ bia waware a na wɔnware ansa ne yɛbɔ wɔ asu. Daabi, nyɛ na yɛ nyina sodeɛ no, deɛ yɛhwɛ firi hɔ no sɛ Nyankopɔn asɛm no wogye di anaa. Sɛ wogye Nyankopɔn asɛm no di a, ɛne bɛbɔ wɔ asu. Na sɛ waware a na wɔnwareyɛ, wɔne wɔ bi te anaasɛ wɔne wɔ bi nteɛ no, ɛno deɛ ɛnyɛ na yɛ nyina sodeɛ sɛ bɛgyina so sɛ yɛmmɔ wɔ asu. Daabi, deɛ yɛgyina so nti a yɛbɔ wɔ asu ne sɛ wogye nkyerɛkyerɛ no di a, mpo Awurade Yesu Kristo te sɛ wɔbaa no ɔne ne kasa yɛ no, bisa no sɛ wɔne bɛrima dodoɔ sɛn na teɛ. Wɔmmisa no sɛ wɔware na wɔnware, yɛnkenkan John 4:6. So na yɛkɔpa bura wɔ hɔ, na ɛnam sɛ Yesu Kristo anante aberɛ no asukɔm de no nti ɔkɔ abura ne ho. Na wɔbaa bi ofiri Samaria baa hɔ bɛto nsuo. Yesu sɛ no sɛ, ma me nsuo no bi nom. Na n'asuafoɔ no kɔ kuro no mu kɔtɔ aduane. Ɛna Samariani ba no sɛ no sɛ, ɛyɛ dɛn na wo a woyɛ Yudani bisa me a meyɛ Samariani ba hɔ nsuo anom? Ɔkaa saa ɛfiri sɛ na Yudafoɔ ne Samariafoɔ nka. Yesu bua sɛ no sɛ wonim Nyankopɔn akyɛdeɛ ne deɛ ɔse wo sɛ, na mebe enum yi a, anka wobɛbisa no wama wo nkwa nsuo. Wala kang sukat isalok ng tubig
at malalim ang balon? Saan nga naroon? Aba no ka kyerɛ no sɛ, owura, wuni ade a wɔde bɛto Si Jacob, na abura no nso mu dɔ. ng balon, Na hemfa na nkwan subɔnten ne sane fie. Wɔyɛ kɛseɛ sena yɛn agya Yakob a wɔmaa yɛn abura yi. Na wɔno ara ne mmoa no mu bi no a na wɔne ne mma. na ito ay Yesu sɛ no sɛ, obiara wɔnom nsuo yi bie no, osukɔm bɛte no bio. tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay hindi Na deɛ ɔbɛnom nsuo a mɛma no bie no deɛ, ang tubig osukɔmre ɛnnɛ no da. ibibigay Na nsuo a mɛma no no bɛyɛ nsuo abura a efifiri kɔtaa nkɔm wɔ ne mu. sinabi sa kanya ng babae, Ginoo, ibigay mo sa akin ang tubig Ɔbaa no ka kyerɛ no sɛ, owura, mauhaw. ma me saa nsuo yi bi, Sa ganito na osukɔm a ne me, na mamma ha sinabi sa kanya, amɛto nsuo. Humayo ka, tawagin mo ang iyong asawa at Yesu sɛ no sɛ, kɔfrɛ wo kunu bra ha. sinabi sa kanya, wala akong asawa. Ɔbaa no sɛ no sɛ, Sa kanya ni Jesus, me ne kunu. Yesu sɛ no sɛ, sabi mo, wala yɛm no waka nokore sɛ wo ne kunu, na wɔne mmarima baanum na atena. Na deɛ wo ne no wɔ hɔ sɛsie ara mpo nyɛ wo kunu. katotohanan. Yɛn deɛ waka no nokore mu. Ginoo, Verse 19, ɔbaa no sɛ no sɛ, owura, mahunu sɛ woyɛ odiyifoɔ. Afei, monhwɛ Samariani baa no ne Awurade nkɔmmɔ ɔmo diiɛ no. Onuaba. Ɔbaa no a Awurade Yesu Kristo kɔhyiaa no wɔ Yakob abura hɔ no, ɔsrɛ no ne hɔ nsuo. Ɛna Kristo kaa sɛ, kɔfrɛ wo kunu bra. Afei sɛ Kristo pɛ sɛ ɔma wɔn mmienu nyinaa nkwa nsuo no bi nom. Kyerɛ sɛ mpo ɔbaa no ɛne mmarima no mu atena pɛn, na barima ɔtɔ so nsia no ɛna ɔne ne da so te a, Kristo ɛmma wɔnom nkwagyeɛ. Enti wɔwɔ Nsɛmmisa no sɛ, wobɛtumi aba bɛyɛ wɔ nua wɔ Nyankopɔn asafo nim ana nokora asafo nim aberɛ a wɔne obi teɛ anaa wɔne barima bi teɛ anaa deɛ no yɛbɛtumi abɔ wɔ so ma no ayɛ yie anaa. Ane sɛ wɔne nnipa num anaa mmarima num mpo na atena a, ano no deɛ no nyɛ nyinaa sɛ ɔsɛ yɛbɛka sɛ yɛmmɔ wɔ so. Te sɛ Samariani baa no a na ne mmarima nsia tena no mpo na Yesu pɛ sɛ wɔgye no nkwa. Na nka mpɛ sɛ wo a wo ne barima foforɔ teɛ. Ɛti sɛ ɔne ne te mpo a, deɛ yɛn ne sɛ wobɛgye deɛ wogye deɛ ɛbɛbɔ wɔ so. Adeɛ di so a wobɛyɛ ne sɛ te wo kunu anim kan na mo nyinaa mo nso mo Nyankopɔn mmom. Barima no ne ne te no, ɛtumi nka sɛ ɔne barima atenti no yɛmmɔ wɔ so. Dabi, ɔyɛ wo kunu a asɛm biara ni mu. Nkwagyeɛ no yɛ mo mmienu nyinaa deɛ. Nti sɛ wɔba bɛkunu a, to nsa frɛ no ɔno nso bɛkunu bi. naman ang Japan. Nandun si Dahil kanya ko pumigil sa Wiase. Sama po ang ating mga panauhin. Go ahead, Japan, please. Na Onuabarima Jengo bayan o Japan mamayan to us way. Himba Japan mamo Onuabarima Romel de Guzman ye yahohon mo ba ko. Kanina wako Catholic na sisiya di o first born chire mo. Eli Daniel at sa mga nakikinig. Salamat po sa Diyos sa pagkakataong ito. Minabasa po ako sa Biblia. Is 26 sapagkat kung ating Eda wo Onyankopɔn ase. Sɛ yɛn sɛ tumi aka akonya bisa mi Nsɛmmisa. Na maka yɛfiri Twerɛ Kronkron no mu. Sɛ ɛberɛ yɛnya nokora no mu nimdie awie. Na akyerɛ yɛboa pa akɔyɛ bɔne a na bɔne ho afɔdeɛ biara ni hɔ ma nipa no bio. Nti Nsɛmmisa ne sɛ onua a wɔ Members Church of God International asafo ni mu no. Ebi a wɔbɔ korɔ no ana wɔbɔ adwaman a kung hindi sinasadya na pinapagpatuloy. Nipa bi sɛ no, unu ne ho ade bɛkyɛ no ana. Onua bɔne a nipa no yɛ no sɛ ɛnyɛ boapayɔ bɔne a ɛnyɛ bɔne a ɛyɛ boapayɔ bɔne a willfully Nyankopɔn bɛhunu ne mmɔbɔ. Twerɛ Kronkron sɛ deɛ wawuro no korɛ no wawie na akyire ɔboa pa ɛkɔyɛ bɔne a Nyankopɔn fa nkyɛ ne yɛ ade a wonim sɛ ɛnyɛ
na waboa pa so ye na waboa pa ye nimpo wunya wa adwene se wo begyae na woda so timo wo Greek kasa mo no Ecosivos. Just a bonny a water was yo. Bonny a da nipano ye. But Wapayo Bonny de Biano, Nipano was shut da ayo. Or Spanish casa, ne Portuguese casa mono. Ya were in Nsɛmmisa. Deliberadamente. Buapayo. Spanish casa mono. Sa yatuwaso ya buwapa ya bonia. Meron kasing kaming kapatid nakapangalon niya Napatawad ko yun Basta watuwaso ya sa bone Kronron. Nyankopɔn fa nkyɛbɔ hunu. Ebia obi abɔ wo mo se wonum se adwama monye. Dan so wabɔ adwaman. Anya se bia wo hyɛda na so wɔboa pa se hunu biribi saa pɛn. Na mekai wo nua bi a wone ne yere teye na ne yere asɔre ahomnache akɔ adwam na asɔre kɔ adwam no ɔba no kɔ adwam no na abaya bi a ɔwɔ fie hɔnom akɔdware ye ɛyɛ ne ho hwehwɛ nhwa na ɔbɔ ɔba no ɛyɛ powder ɛna wɔkɔɔye Akoda obanu a wako dwemu no kunu so. Ewe chembe ma ne dai. Nti boni bi sei no. Nyankopɔn mfa nkyɛ no ana. Hindi naman niya talaga plano. Abese wan hyɛda. Meron kasing mga tao pinaplano talaga. Na meye ehwehwemu ɛfa asɛm no ho mehunu sɛ napapatawad ang kasalanan sa iglesia. Ana ye bɛɛma no ɛna wɔhyɛ da yɛ ɔsaa. Nti yetu ne sɛne yɛ. Meron kasi talagang magnanakaw eh. Yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔnom a enipa yɛ a anyɛ sɛ bi a watena ase na wasusu ana wakɔ akɔyɛ. Ɛna bi a mfomso a wɔyɔɔyɛ no wantoa so ɛwɔ ne bɔne mu bio. Ɛmfa to ho watu nipa no fo abɔ ne kɔkɔ mpere pii da so wontie ɔnyɛ n'adwene sɛ wɔbɛsesa ɔma yɛnkenkan Hebrews Ephesians 4:28 afuto hɔ ma ɔkorɔmfo ni ɔwifo nwiadeɛ bio na mmom ɔmmɔ mmɔden ɛmfa ne nsa nyɛ adwuma pa na wɔnyɛ biribi a ɔde bɛma de wodi hia Nyankopɔn asɛm no sɛ obi a ɔbɔ korɔno no ebia nipa ne onua wɔ asafo ne mu sɛ ɔbɔ korɔno a yɛka kyɛn sɛ mmɔ korɔno bio na mmom ɔnyɛ adwumadene na wɔnyɛ biribi a ɔde bɛboa deɛ wodi hia aha ene mu da ɔpɛfɛ sɛ sɛ nipa no antoa ne bɔne a wɔyɛ so a ɛne da so wɔ hɔ ma no ene deɛ wɔ mebusɛm ɛwɔ ma no mu baguno ebinom wɔ no mo yɛ bɔne aberɛ a ɛyɛ wɔhunu nipa mmɔbɔ anaasɛ wɔnyɛ wɔn adwene sɛ wɔbi gya na mmom sɛ nipa no bi a wɔayɛ mfomsoɔ wɔn sɛ deɛ ɔyɛyɛ no yɛ bɔne da so ɔpɛ sɛ deɛ wɔahunu no wɔnu ne ho no wɔgyaa yɛ Nyankopɔn de bɛkyɛ no mabu sɛ metie deɛ no wɔtwe nkyɛmu du mmiɛnsa deɛ wɔkata ne mmara atɔ so wɔ no ɔrenyɛ prɔmprɔm na deɛ ɔka na wɔgyaeɛ no wɔbɛhunu no mmɔborɔ nti sɛ wogyae bɔne no yɛ a Onyankopɔn bɛhu wo mmɔbɔ aberɛ a wɔasakyerɛ na wanu wo ho no hwan na wɔbɛka wo bɔne akyerɛ no aberɛ a wanu wo ho no hwan na wɔkɔpae wo bɔne mu aka akyerɛ no sɔfoɔ no anaa nnwometiɛ deɛ asɛm yɛ no nkyɛmu num bɛka me bɔne mekyerɛ wo na mankora mɛma mu yɛ so bɛka sɛ mɛka me mmara to makyerɛ Awurade wɔn a wɔde me bɔne so musuo kyɛɛ Psalms 32:5 asɛ mɛka me bɔne mekyerɛ wo na mankora mɛma mu yɛ so bɛka sɛ mɛka me mmara to makyerɛ Awurade wɔn a wɔde me bɔne so musuo kyɛɛ mɛka sɛ mɛka me bɔne makyerɛ wo na mankora mɛma mu yɛ so mɛka me mmara to makyerɛ Awurade mɛka me mmara to makyerɛ Awurade
Na wona wode me bɔne so emusuo kyɛe. Nagkasala ka, tapos iwanan mo na. Enti wobɛka kyerɛ Onyankopɔn sɛ wayɛ bɔne na Onyankopɔn de wo bɔne akyerɛw. Men mɛka yei mmɛkyerɛkyerɛ wɔ sɛ kodi bɔne. Ana mɛka yei sɛ fakɔyɛ bɔne na sɛ biribi sɛ mpo si a de betumi yɛ sie nie. Bama yɛnkenkan 2 Chronicles 6:36. Braso Samuel Matos Minute Century Asami. Basta nasa lupa ka, maraing tukso, nagkakasala ka. Kung magkakasala ka sa Diyos, wayɛ bɔne ɛfiri sɛ onipa bi wɔ hɔ a ɔnyɛ bɔne na wɔpa wɔn ho abufuo na woyi wɔn ma wɔn atamfo na ɛdɔm so a wɔn kɔ asase bi so. nagpapatuloy ka, hindi mo iniiwan na. Dinidire-diretso mo na. Eti woyɛ nipa na sɛ woboa pa ɛwɔ wo bɔne a wodie mu a Kung sinasadya natin. Ibig sabihin, ɔde bɛka sɛ boa pa yɛ bɔne. tama yung mga translations. Twerɛ Kronkron sɛ yɛnyanya nokorɛ no ne mu nimdeɛ na akyire yi yɛboa pa kɔyɛ bɔne a kyerɛ sɛ saa bɔne no yɛboa pa yɛ bɔne a onipa bi ahyɛ da reyɛ. Kyerɛ sɛ bɔne a nipa no ɛhyɛ da yɛ ɔma yɛnti aseɛ. Hebrews 10:25 ɔsɛ sɛ yɛnyanya nokorɛ no nimdeɛ na akyire yi yɛboa pa kyerɛ sɛ wahyɛ da waboa pa na woyɛ wonim sɛ saa deɛ nyɛ wahyɛ da na woyɛ wo nso a wonyɛ wadwen sɛ ɔbɛsesa no na Nyankopɔn mfa nkyɛ wo no. Parang pagka sinasadya mo kasalanan, sinasaktan mo ng Na mɛmmoa pa ɛnyɔ ɛfiri sɛ ɔhu sɛ Awurade Yesu Kristo bɛwu maa yɛn abɛgye yɛn firi no bɔne mu. Nti sɛ wotoa so na wodi bɔne na ɛno nti na wɔba bɛwu gye wo nkwa na afei wahunu sɛ bɔne yi nyɛ no da bia wotoa so di saa bɔne te sɛ nea wobɔ Awurade asɛ nnua mu bio. Ɛfiri sɛ ne mmaa ntampeɛ ɛna yɛde saa yɛ ne yadeɛ. para mo lang ikaw mismo ang nananakit kay Kristo. Ɛfiri sɛ Awurade wui agye yɛn firi yɛn bɔne mu. Asɛ bɔne no a woyɛ no woboa pa a wote sɛ Yudafoɔ no a wɔsene Awurade bio no. Ɔma yɛnkenkan Hebrews 6:6 na wofiri ho hwe aseɛ no ɔbɛda ne wɔn foforɔ akɔ adwenesakyerɛ mu anaa wɔn a wɔsene Nyankopɔn ba no bio ma wɔn ho na wɔde no kɔ animguaseɛ mu. Sɛ woboa pa yɛ bɔne a wosene Kristo bio wobɔ Kristo asɛnnua mu bio wosene Nyankopɔn ba no bio. Napaka-cruel act yung sadyain mo yung kasalanan kasi para mong ipinaka. Na wogu n'anim wɔ ase yɛyɛ timɔdene ɛfiri sɛ te sɛ neɛ wosan so sene Kristo bio no Onuabarima Roma wate ase ane Brother Eli Nyankopɔn ka mo ho ɛda mo ase. Afei mama yɛnkɔ Philippine man mu. Go ahead, copies, please. Yɛmfrɛ ɔhɔhoɔ a ɔwɔ hɔ no Onuabarima David de Mawa copies. Brother Eli Nsɛmmisa ne sɛ asɛmpa na yɛde baade. Onuabarima asɛmpa a wɔtwerɛ Kronkron mu dɔɔso. Yɛwɔ nsɛmpa pii no a na wɔtwerɛ Kronkron mu. Sɛ yɛka sɛ yɛfa no nyinaa kae sɛ asɛmpa no nyɛ asɛm baako pɛ o. Asɛmpa a ɛdi kan no ɛyɛ deɛ wodiyifoɔ Mika ɛyɛ ɛkaeɛ ɛno ne asɛmpa a ɛdi kan. Mika nwoma ti num ɛnkyɛmu mmienu Micah 2:5 Micah 5:2. Na wɔ Bethlehem ɛwɔ Efrata wa wusa sɛ wɔbɛfra Yuda mpempem mu wɔ mu ara na obi bɛba ama me wabɛyɛ Israel so diyifoɔ no na n'ase fitetentere de frida a ɛni ase ɛnamu. Twerɛ Kronkron mu no ɛsɛ yɛwɔ odikanfoɔ bi wɔ hɔnom a ɔbɛdi Israel so hene na n'ase fitetentere de ofiri daa nkwa mu. Yɛne asɛmpa a
aye eba Israel mu se obi beba nung dumating si Kristo, odikanfo desperado na mga Israelite. Desperado aye onya obonefo efese bra Kristo ba na Israel fo atoba ha birimudie ne proye bebrenti nila kung ano-ano ginagawang kawalang anada piawa ba munti parang they are longing for a leader. A good na asofo no edi bone akese na senti na wo mo pe odikanfo mapa yung hula na may lili yano na tabia na wo Israel abra wodifo mika faithful leader. aye ehye nkomo no arese wo mo pe odikanfo mapa Basahin natin ase odikafo beba Israel a ona na wadi atentene ne beba yankenkan Yeremia ngoma etie aduasa mmenu ntoma aduasa baako Yeremia 32:31 na abufuo ne abufohye nko na kuroyi ahyame frida wakyekyereeye de abedru eneda yi madi efrimanim verse 32 Israel for ne Judah for bone a waye no nti se wade rihuru mebuo yi nyina nti wonne wona hemfo wona mapa oma wona sofo ne wona difo ne Judah merima ne Jerusalem fo mo yung ugat ng kasamaan ng Israel, ang kanilang mga hari, bagono Israel bia mo bone ni firi baaye no bone ne firi o mahemfo so o mo no merima so wona sofo wo wona difo wo yung maayong balita. Ang maayong balita Wamo sa Biblia marami. ena na wo mu di bone kasiye no Maayong balita. enti ubisa sa asempa a Twerɛ Kronkron mu no eno ene sen ya wasempa pi Twerɛ Kronkron Kristo da boda ne ho adi wo honam na ya asempa Ang maayong abra woda ne ho adi wo ne honam biem no oden sempa bae uno ng Marcos eno wo kan se sa versikulo 15, Mark ang 1 mababasa. verse 15 yene de betumi ehunu akan ye na wo kan se abra no awie du Nyankopɔn na henie no aben o nsakira mo adwene na monye asempa no inni Lumabas na si Kristo. Sabi niya, na wade Yohane koto afiase wie ya na Yesu baba kan se bere no awie du Nyankopɔn na henie no aben mo nsakira mo adwene na monye asempa no ni ye ya asempa se ya asempa se Nyankopɔn henie aben enya asempa na ebere Kristo wie na senka ana wo wie asempa kan mfie miensa akiri no asempa foforo bi so sa bae asempa ne sen wala siya rito. Nagbango na siya. Maayong balita. asempa e bae ni mo hwehwe Kristo ana wani ha wanyane He is risen. wanyane Tayo ni na yun ang aya asempa ampa wanyane oni ha yi ye ndi ho adansi sampa Kristo ye Nyankopɔn ba aresansa na wo bewuo no waka se monsa sa sore dan am de nansa ba maso wasi ho enti abra onyane ye da toso me ensa no ye ya sampa ade kyerɛ se watimi adi ho adansi se ono ne mezi ano ne agyenkwa no Nyankopɔn ba no onyane ye fira wufuo mu abra onyane fira wufuo mu no Yesu sa ya sampa enna so nya wono no wode nam na ye Paul yanken kan 1 Corinthians 15 verse 3 ase na ensama adikana menso menya ya mede me hye mo insane se ye ne bone nti Kristo wi sade ya twerɛ no ka no verse 4 na wosie no na ne nansa so no wonyane no sade ya twerɛ nsɛm no sie na omake fa hunu no ansa na dumienu no rehunu no eno akiri no omanuanom bɛboro ahanum hunu no prɛko won mu bi da so te ase na binom adeda eno akiri no woma Yakobo hunu no ansa na somafo no nyina behunu wonyina akiri no na woma me a mete sɛ de wapatuwa wo no enso hunu no na mene asomafo no mu akuma mense sɛ wɔfrɛ me asomafo mpo afrɛ meta Nyankopɔn asafo no na nso Nyankopɔn adom nti na mete sɛ de metie yi na adom a wɔde adom me no anyɛ kwa na mbom meyɛ adwuma bebree mesene wɔ nyinaa na so ɛnyɛ me a
na mmom Nyankopɔn adom a ɛka me ho no a baguno Korinto fong medicate dunum nchemu nan kopum du ti Paul ɔwɔ asɛmpa Paul asɛmpa ne sɛ Kristo wi na ne nansa akyire no onyaneye na de ne ho kyerɛ ɔman no de ne ho kyerɛ anuanom de ne ho kyerɛ anuanom nhyɛmu bɛyɛ ahanum asnipa bɛyɛ ahanum ɔmo ahyɛmu no ɔde ne ho kyerɛ wɔn na de atwa to wɔn ɔde ne ho kyerɛ me de ne ho kyerɛ Paul asɛmpa ɛwɔ mu ne sɛ Kristo ɛde ne ho kyerɛ no ɔka sɛ mene asomafoɔ no mu akuma amen sɛ sɛ wɔfrɛ me wɔsomafoɔ mpo ɛwɛ sɛ metaataa Nyankopɔn asafo no wɔma yɛnkae sɛ na adom anyirae na ɔyɛ adwuma bebree mpo sene ɔtɛne Thomas ne Yakobo nom that's why nyamia Nyankopɔn adom a ɛwɔ me mu no nti Paul ɛna de asɛmpa no nam yɛ asɛmpa no so na Paul ɛmaaye ne wawu abra Kristo di kan de asɛmpa no baaye na Paul maaye ne wu akyiri ɔfrɛ Paul de ne ho kyerɛ no ɔma yɛnkenkan Isaiah 61 verse 11 na sɛ de asase ma afifidie pue na turo ma die wadua mu fifiri no saa ara na Awurade Nyankopɔn bɛma tenenene ne ayɛyie afiri amanaman nyinaa anim nti Onyankopɔn abama ne tenene afifiri wɔ aman ahodoɔ so ɛbɛhyɛ ase afiri hene yɛnkenkan Malachi 1:11 na afiri owie puo yɛde kosi natɔyɛ no medin yɛ kɛseɛ amanaman mu afiri owie puo yɛ de kosi natɔyɛ no medin yɛ kɛseɛ amanaman mu yɛbɛhyɛ ase afiri puo yɛ na akɔ akodu atɔyɛ Onyankopɔn bɛsoma tenene akɔ aman ahodoɔ so na ade di ho adanse sɛ bɛhyɛ ase afiri puo yɛ nie yɛnkenkan Sakaria ngomati wɔtwe nkyemu nson sɛ Awurade Nyankopɔn si ni hwɛ me ara mere gyeme manfo enkwa fuwie puoye ne natɔye asase so nti Onyankopɔn ɛbɛgye ne mma enkwa ɔbɛhyɛ ase afiri puoye akɔ atɔye ɛno ne ade a ɛnɛ esi wɔ Church of God International asafo yi mu yɛyɛ asɛmpa ma obiara wɔbɛgye no na sɛ obi sɛ wɔnye Kristo a den na ɛbɛtumi ayɛ afa etumi nya hwemfa ho yɛde ma no yɛ ma Onuabarima Randy da wase brother mama yɛtoa so yɛnkɔ Tondo Manila yɛne Onuabarima Dino Hilario ne Onuabarima Babi de Santo ne no ho ane de wo ha yo bebisa ne nsɛm sɛ ne Onuaba Adelaida for 73 years I Catholic ni ako po si Mrs. Adelaida Manong taga-Aklampong na pangasawa brother midin do ne ɛyɛ owura yere Adelaida ma ware fi Auckland na me din da na da me so ne Maria basem sa no se no kra staff na no ne de wɔ he rosa ma adwene ma yɛ me na isa ne sorry ahodo aba wiase nti mesra wada mama no yie anoyie no wɔ Twerɛ Kronkron ye asafo a Kristo ni asomafo ne kyerɛkyerɛ ne Nyankopɔn asafo wɔ Twerɛ Kronkron no mu ahonom na nokore asafo no wɔ nokore asɔrefo na ahonom na wɔ ahonom na nokore ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no wɔ ano ne ade a wɔ Twerɛ Kronkron no mu Church of God Nyankopɔn asafo yɛnkenkan Acts 20:28 asomafo nyuma ti aduonu nkyɛmadu no wɔtwe enti monhwɛ mo ho ne nyankuro nyinaa honhom kronkron de mosisi wɔ no so ahwɛfo sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno awra mogya anya wɔn yie Nyankopɔn asafo
ɔde baeɛ no ɔde ɔno ara mogya na tɔɔyɛ ɛhɔ no no korɛ asafo no yɛka sɛ nyamesom pa a kyerɛ sɛ sɔreɛ anaa asɔre ɛfiri Greek asɛm kyerɛ sɛ treskia ɛfiri Latin kasa mu ɛyɛ religare Spanish kasa mu yɛ religion kyerɛ sɛ wo ne Nyankopɔn ɛresan so abɔ mu bio kyerɛ sɛ wo ne nyamesom kyerɛ sɛ wo ne Nyankopɔn ɛbɛsane yɛka abɔ mu bio Greek kasa mu no traskia kyerɛ sɛ wɔbɛsom Nyankopɔn nti sɛ woka yɛka sɛ nyamesom a woka ne nyinaa bɔ mu a woka saa nsɛm nyinaa bɔ mu a ɛyɛ nyamesom yɛn ɛyɛ ɔkwan pa yɛfa so som Nyankopɔn ne Nyankopɔn bɛnya ayɔnkofa na yɛne deɛ ɔsomafoɔ Paul ɛne asomafoɔ wɔ Nyankopɔn asafo no nyinaa kaeɛ ɛwɔ mu sɛ yɛhwɛ Twerɛ Kronkron na fa sɛ Nyankopɔn asafo Acts 20:28 ɛnti mohwɛ mo ho nyankuo nyinaa honhom kronkron de mo sisi wɔ no so ahwɛfo sɛ mɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo ankasa asafo foforɔ bi ɔma asafo foforɔ bi already Bafo kasam na Church of God Tagalog kasam na Iglesia ng Dios Ilocano kasam Iglesia ti Dios Twi kasam Nyankopɔn asafo Iglesia na ning Dios aseli na kintunen Pampanga na kasam no Church of God awade ono aramuja ato sa buhano kasam Nyankopɔn asafo Church of God awade ono aramuja atowon mga magtatanaw aron pasibsibon ninyo ay timotwa mo ho ne nyankuo nyina honhom kronkron de mo sisi won so ahwefo se mo bɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ono aramuja enya ne mayan kinkan wɔ Spanish kasam ay timotwa mo ho ne nyankuo nyina honhom kronkron de mo sisi won so ahwefo se mo bɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ono aramuja enya wɔn yi sobre o qual o Espírito Santo vos constituiu bispos para apresentar dessa igreja de Deus que ele adquiriu com seu próprio Church of God Chinese kasam nswe o mayen kan the Chinese kasam 谨慎也为全群谨慎牧养神的教会 神的教会 Church of God kahit sa Chinese kasam ni shen yong chan we Church of God Twerɛ Kronkron biara o bɛka no mu no ɛna wo mu nya ba de laida nti wasɛm sane sɛ ade na yɛ no kora safo a ya won sɔre bebre no na wo de wo he na yɛ no kora de wo Twerɛ Kronkron na yɛ no kora SDA ɛnni Twerɛ Kronkron mo na ma bɔ mu tim de ba yɛ LNG white ɛna de ba yɛ Presbyterian Presby ɛna Wesleyan Iglesia FILIPINO Independiente yɛn ni pɛte yɛhwɛ Wesleyan yidi na da so ɛyɛ Iglesia FILIPINO Independent ɛna Aglipayan asafo baako nso yɛfrɛ no Aglipayan din mu biro mo Aglipayan Aglipayan may pangalan nung nagpundar kaya Aglipayano kami diyan sa Ilocos maraming Aglipayano Aglipayan di wote yɛ no din ti yɛfrɛ mo Aglipayan fo Kristiyano tawag sa iyo ngayon that's why yɛn ni wo nakasulod ka sa pangalan ni Aglipay dapat sana ang tawag sa iyo Kristiyano mo guyasia wa Nyankopɔn anim hindi saksi ni arese wo no Aglipay din na daw so ang iglesia ng Diyos na ang miyembro diyan mga taga-sunod ɛne kwazan ka yɛfrɛ wo sampo wasi yɛfrɛ mo Kristofo nya Mormon fo arese wana wo Nyankopɔn wasafo yɛfrɛ mo sɛ Kristo akyi di fo te yɛfrɛ wɔn ma Kristofo no yɛken kan Acts 11:26 na ohunu no ɔde no ba Antiochia na wɔne asafo no bɛtena yɛ afirihyia mu wɔkyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ bebree Antiochia na wɔdi nkan to asuafo no din Kristofoɔ Acts 11:26
enti afe a wɔde tena asafo no mu no wɔde tena Nyankopɔn asafo no mu no na yɛkyerɛkyerɛ wɔn ma wɔbɛyɛ asomafoɔ no yɛfrɛ wɔn sɛ Kristofoɔ asomafoɔ no edi nka frɛ wɔn sɛ Kristofoɔ yɛfrɛ wɔn Kristofoɔ yɛmfrɛ wɔn Mormonfoɔ yɛmfrɛ wɔn Catholicfoɔ yɛmfrɛ wɔn Protestantfoɔ yɛmfrɛ wɔn Anglicanisfoɔ yɛmfrɛ wɔn Methodistfoɔ yɛfrɛ wɔn Kristofoɔ ade ɔmo wɔ henfa ɔmo wɔ asafo a wɔtwerɛ Kronkron no mu asafo a wɔtwerɛ Kronkron mu yɛ Church of God yɛtwerɛ no wɔ Catholic twerɛ Kronron mu mpo Onuabarima yankinkan Catholicfoɔ twerɛ Kronkron Cardinal Santos ɛtwerɛ ma yankinkan FILIPINO Cardinal na sɛ Roman sɔfo wɔ di kan ɛdɛn na wɔma twerɛ no wɔ mu wɔ na twerɛ Kronkron Roman Catholicfoɔ twerɛ Kronkron di kan yɛwɔ Catholicfoɔ twerɛ Kronkron mu. Yan po, ang nakasulat diyan sa Bibliang Katoliko na may pirma ni Cardinal Santos, 2028 sa Bibliang Katoliko. Kadena watchen wo mu di watchen wo mu ne ye. Ati mo hwɛ mo ne nyankyo nyina. Ono Kronkron de mo sisi won so wahwefo se. Mo bɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a. Ade ono ara mogya anya won yi. Nakasulat mismo sa Bibliang Katoliko. Nyankopɔn asafo de ono ara mogya anya won yi. Kita mo yung totoo sa iglesia ng Diyos. Catholicfoɔ twerɛ Kronkron na no so ye. Ɛyɛ Nyankopɔn asafo. No kura asafo no. Twerɛ Kronkron na wobɛhunu nti baabi biara a wobɛhunu wobɛkan no no. Saa pɛpɛɛpɛ na wohunu wo nua ba de lae de wate ase. Ne mate ase. Afei de ma adwene mu bi. Onuaba de lae de wase. Adeɛ baako yɛ adeɛ buhia ne yɛ Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ wɔse yɛbɔ Nyankopɔn din na frɛ no. Amfato ho woka kyerɛ me nkyɛmpa no sɛ babusua din de ɛnyɛ mano na so ara tena yɛ frɛ wo mano ɛfɛ so yɛ mano yere nti mano din da wo so Peter yere Peter ba Peter nantwie Peter fie adeɛ biara yɛ Peter deɛ no yɛbɔ ne din na frɛ no yɛbɔ ne din wɔ so Peter ba saa kɔfrɛ ne John ba ɛde asɛm bɛba ɛfiri sɛ ɛkyerɛ adebɔne bɛba sɛ ne ɛyɛ Peter yere ne John atwempena nti adeɛ yɛ Peter deɛ no yɛbɔ Peter din na frɛ saa adekodeɛ no ɛfato ho twerɛ Kronkron yɛ sɛ Nyankopɔn Yerusalem Nyankopɔn nipa Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn honhom Nyankopɔn asafo adeɛ biara yɛ Nyankopɔn deɛ no yɛbɔ Nyankopɔn din na frɛ no yɛ ɛwɔ Isaiah 43:7 obiara o wɔbɔ me din frɛ no na mebɔ no mema m'ani mu nyam na menwono no na meyɛ no no yɛ yɛbɔ Nyankopɔn din frɛ wɔn no mebɔ no mema m'ani mu nyam na menwono no na meyɛ no no wɔn a efiri Nyankopɔn yɛbɔ Nyankopɔn din na frɛ wɔn Nyankopɔn abɔfo Nyankopɔn honhom ka hunu sɛ yɛwɔ apɛtɛhyekora honhom wɔ hɔ nti sɛ de bɛbɛhunu so ne yɛ dan ntam wɔ no de Nyankopɔn din na bɛto so Nyankopɔn honhom Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn mmara nsɛm ɛfiri sɛ amampanyini wɔ ne mmara ɛyɛ amra MP wɔ mu kurom wɔ aban anamusinifo wɔ mu kurom ɔno nso wɔ ne mmara enti adeɛ biara yɛ Nyankopɔn deɛ no yɛbɔ Nyankopɔn din na frɛ no na asafo no wɔbɛfrɛ ne sɛ Wesley Calvin anaasɛ biara din na bɛtumi di ato so ana awɔ saa asafo no yɛbɔ dini yɛbɔ Nyankopɔn din na frɛ no wɔbisa adeɛ yɛ Nyankopɔn deɛ no Nyankopɔn din na wɔse yɛbɔ no so Daniel 9:19 aw Awurade tie aw Awurade fakyɛ aw Awurade yɛaso na yɛntwintwane wɔ nanase wɔ me Nyankopɔn arenti na wo din na wɔbɔ frɛ wo kuro ne wo man na wo din na wɔbɔ frɛ wo kuro ne wo man arenti Nyankopɔn din mu na yɛfrɛ asafo wɔtwerɛ Kronkron mu Church of God Nyankopɔn mmara nsɛm Nyankopɔn honhom Nyankopɔn Kristo adeɛ yɛ Nyankopɔn deɛ bi obɛhu sɛ Nyankopɔn din bata ho
Just what you saw near about the lighter. Babaka Safo bi hu ayi asafo Twerɛ Kronkron no mu Church of God. And only a dear brother Eli Soriano can once and party nipa nye ne yete ye. Eradi Yesu Kristo no si ye. Yade ye kyerɛ nko na ye kyerɛ mo. Ne da so ne se mate ase. Da was brother Eli. Salamat po sa Diyos at minsan Da ma se Onyankopɔn hyira mo. salamat sa Panginoon. Aseda ka Onyankopɔn na bio kada eradi ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa ti sei. Ye de ama ye se ya sum ye nyonko ni pefri mi ame ya ahodoɔ wo wiase aseda enka awurade sɛ yɛn sɛ tumi ya ka akwanya pa ya tumi asom brother Eli ɛnuanom yakoma so ade nyinaa ne sɛ yɛbɛsua Nyankopɔn asɛm abue nipa adwene mu sɛ de yɛbɛyɛ ya ma ho kwa ma obi amedada yɛn bio hwɛ na mesom ɛyade wuhia wɔ nipa brabom eno na de wo bekɔ nkwa foforo eno na be mu watumi ehunu wo Nyankopɔn no obo yen na yesu yatumi adu dan kwa mu enya amanyo enya adwuma wo ye wo de apasua wiase ngoma nyina na wie suku ahodoɔ na sɛ wonnim Nyankopɔn wabra bɔ mu heaven ho wo nkobi na sɛ wo mpo wo na yɛ asase so hiani ahiafo mu hiani mpo na sɛ wonsua ngoma pen na sɛ wonnim Nyankopɔn wabra bɔ mu a akromfo no wa se nuane so no Kristo ka kyerɛ ne sɛ wobɛka me ho paradise. Hanggang dito po tayo pansamantalang muling magtatapos. Yadi siya na nyina besi. Pang muling maghiwa-hiwalay. Yadi siya na besi na ansa na yentem batete no. Anuanom ne yahoho. Ereton sa frɛ mo sɛ yɛsrɛ mo ada. Mamra na yɛma wo Nyankopɔn empaye. Awotoma yɛ mo mpaye. Yɛn agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro. Ɔyɛ na Awurade Yesu Kristo din mu. Bio. Yɛba wo yɛn nokora ase da afade. Wakwenya pa. Wode ama yɛ. Sɛde yɛbɛyɛ a bio. Yɛbɛnya akwenya pa te sɛ deɛ atie wo nsɛm kronkron. Babuye yakoma ne yɛadwene. Wama wo nsɛm yi atena yɛn mu. Yɛn mo yɛn ne ma fiti ase na yɛn te ase. Na yɛn mi sɛ mpinim wɔ hɔ no mo a wampɛ w'asɛm ahyia. Ɛnoma bebree no ayɔ na akokwa wɔ mo ɛna wɔde wɔ n'ani di akyire. Ɛso agya Nyankopɔn yɛda wase. Wɔn sɛ yɛ hiafoɔ deɛ. So ma yɛte wo nsɛm ase. Ɔma yɛhunu sɛdeɛ yɛ adeɛ wohia sɛ bɛgye w'asɛm odi. Ɛda wase. Wɔnkwa ne ahoɔden a daa wode ma yɛn. Ɛda wase. Daa sɛ daa wɔbɔ yɛn ho ban. Na wɔma yɛtumi firi tebea biara mu firi. Na daa nso wɔma yɛn. Yɛn ahobrɛ ase ne pedua yi ahia adeɛ. Ɛgya ɛne hwee wɔ yɛn ho. I bet me dear Mao. And I say, the dear needy Mao say, a young coupon. As those are bringing my dear, a boy in the pedia, and a yen home, a Brian Timbatty, a young Kunipa, Wobishia Winsome. As thou, Tada, Kawan, Honor, one a bushia home, one, a brow of her winsome. So was a mawanum, and who said ye, and who see here say, what they want ray, I besha winsome. So, some boy in now by a any from any home, a gaya damas. I am ratooing in answer chay, boy, a bra, your good new muscle, and I was a baby. Our in a rather Yesu Kristo din. Amen. Am I in change? Amen.
Hanapin po natin ang walang hanggang pag-ibig at na sumamaya gina yan sang kadato na insyura ifri na dyan yung kupono wasoro adumaya rasa na nkwagyeɛ ifri na Awurade Yesu Kristo na honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ antena yɛ nyinaa kɔma mu na yɛmma mu sesie ne da nyinaa amen. Anuanom free members Church of God International Twerɛ from Nyinaa aba in Subo Enkyerɛkyerɛ ase anaasɛ mamra ne yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɔmotɔ yɛn mu nyinaa ne sɛ asekyerɛ ne sɛ yɛba abɛsua Kristo mmara nsɛm yɛba abɛsua Kristo nkyerɛkyerɛ yɛba abɛsua asɛmpa no nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ hɔ ma yɛn wɔ yɛ mmara yi mu Tiswodudu ka ho ana omedadi awodie ne so ka ho bi ana Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ sɛ yɛbɛwe prɛko na mo ana ne mmɔnkɔ ne nnoma foforɔ yɛde wɔdɔ atɔ nsa afrɛ mu nyinaa yɛde da so wɔ ne sɛ mɔbɛka yɛ wɔwɔ ɔpɛ no a mopɛ sɛ musua Nyankopɔn asɛm a nokore asɛmpa afiri ne Awurade Yesu Kristo Bashasiye August Bosmeda Tasum Yinu FILIPINO ne aduonu baako anwumere no nson Philipia manam na namam Ghana ha ne Bashasi Anɔpa du baako menchi akoma mu nyina
kapatiran, hayon at maglaya. Hayon na kapatiran, hayon at maglaya.
Pangarap
brothers, sisters, and Enuanom mmarima ne enuanom mmaa ne yɔnko nipa twɛn nsɛm no ahye ɛna bɔne bɛba yɛn so no ho nkɔm abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nipa so wɔ awieeɛ mmerɛ mu no ho kɔkɔ emu na nipa bɛsɔre atia wɔn ho wɔn ho ɛsiane adifɔdepɛ ne tumi ho kɔm ɛne wɔbaakofoɔ wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so nti na yarewa huhu ne kɔm bɛgye nipa bɛpɛm nkɔ afiri wɔn nsɛm wiase afɛda nyinaa yɛahyɛ ase ehunu nsɛnkyerɛnne maako maako na deɛ aka no yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia na yɛhunu bɔne mmorosoɔ mmaa nyinaa na nipa hyɛ aseɛ paa no yie na sɛ ɔnya bi na berɛ no aso sɛ ɛbɛyɛ baako ɛyɛ aberɛ asafo Awurade anim ɔma yɛmfa yɛn nkoto sere nto n'anim yɛwɔ ho kwan sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa ɛfiri ahomane a ɛwɔ wiase no nsɛm ɔma yɛmfrɛ wɔ Onyankopɔn twɛde yɛn mpɔn ɛsiane ɔma ne yɛ mma nti ma nnipa bi ɔhwehwɛ ne dasoɔ wɔ asase yi so yɛnyɛ asomdwoeɛ wɔ yɛ akoma mu ne dasoɔ kɛseɛ ɛboro so amanehunu a nnipa fa mu nyinaa akyiri anuanom mmarima ne yɔnko nipa mama yɛnsiesie yɛ akoma ne yɛmmɔ mpaeɛ. Sama-sama po tayong manalangin. Ama naming nasa Mama yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛn Agya a ɔwɔ soro, ɔwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Nna bebree aba abɛtwa mu wɔ yɛn nnwuma mu na yɛn nyinaa yɛbom yɛde yɛn ɛma yɛn nne so na yɛn nyinaa yɛatumi aba w'anim Agya yɛda wo ase na woyɛ yɛn abisadeɛ ma yɛn wogye yɛn firi amanneɛ ne yɛho mu ne atɛɛte a ɛwɔ yɛn mmere mu Agya da yɛsrɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ ɛfiri sɛ wɔpɛ na yɛakoma gye wo die wo na bɛtumi abɔ yɛn ho ban afiri amanehunu ne atɛɛte nyinaa mu na yɛawɔ ntoatoasoɔ a abɛsene nyinaa hunu wɔn a wɔyɛ adeɛ nyinaa mmɔbɔ na sesie yɛfa tebea a yɛtene mu na wiase nyinaa ho abɔ wɔn ɛsrɛ wo sɛ wɔn a wɔyɛ adeɛ hunu wɔn mmɔbɔ wɔn a wɔyɛ resabea na wɔfa ahokyerɛ pii mu no ɛsiane yadeɛ nti wɔn a wɔn ani da so ayera hunu yɛawofoɔ mmɔbɔ na yɛabusua na sɛ ɛntia wɔpɛ na ɛsɛ ɛnyɛ neade ne sɛm wɔ w'anim a Agya ɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛnya yadeɛ nyinaa no aduro boa wɔn a wɔbɔ kwan apa yaresa ama yadeɛ a yɛfam wɔ no bom sɛ yɛn awerɛ hyɛ mu nyinaa wɔ deɛ wobɛtumi ayɛ ama yɛn mu ɛsɛ Agya yɛnim sɛ yɛn ho yi nyinaa yadeɛ a yɛfa mu nyinaa no yɛyɛ ne sini ntɔ ntira ɛnɛ mmaratoa akɛse a yɛyɛ tia wo Awurade fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn
sa kanila po pamamahala at pagtuwang Yɛsrɛ wo sɛ boa wiase aman di kamfoɔ berɛ a wɔdwene wɔn ntemamufo wɔ ho. Kae wɔn a wɔgyina kono na wɔn nkwa da ehu mu. Boa wɔn a wɔyadeɛ na yadeɛ yɛ ama mpete. Kae wɔn a wɔyɛ nnipa a wɔdi hia mmoa. Agya, yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn. Aberɛ nyinaa yɛwɔ gyidie wɔ wɔn mu. Yɛgyaa yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hyɛ wo nsa. Agya, yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn nyinaa ho ban wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Tanggapin natin ang bendisyon at ang pag-ibig ng Diyos. Mamaya ginayan sa sentimentka. Nhyira na wɔda afiri ne gya wɔ soro. Adom ayaresa na nkwagyeɛ afiri ne Awurade Yesu Kristo. Na Honhom Kronkron mu atena ne mu ayɔnkoyɛ. Ɛne yɛ akoma mu hene daa. Ankanka yɛma sɛsiɛ ne daa ne da gyina. Amen.